yɛbɔ mpaeɛ. Wone tumi ne kɛseɛ ne animuonyam ɛyɛ wo dea. Ɛda wase ɔbɔ mbapa ne wɔhwɛ so pa. Ɛno nso ɔmeyɛkɔ ameyɛbɔ anim. Ɛnimsi yɛbɛyɛ nhyira nsa ne yɛakɔ. Ɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu. Amen. Yɛde Awurade ase. Ɛsɛ city no ho asɛm na saa meyɛgu soɔ no a fulfilling all obedience part 2. Ana yɛhwɛ sɛ yɛhyɛ city nyinaa ma ɔfa yɛdi kae. Ɛnɛ nso ɛyɛ ɔfa a ɛtɔ so mmienu. Yɛdi kae hu sɛ city adeɛ bi a ɛhia paa nti Onyankopɔn asɛm mu city biara no Onyankopɔn de akyerɛ yɛ biara wɔn asɛm mu biara no yɛbɛhyɛ ne nyinaa ma ɛde biara ba bɛyɛ adwuma. Ɛhu sɛ city ni mu a obi ntimi nso Onyankopɔn ani. Without obedience it is impossible to please God. Ɛde mpa sɛ Onyankopɔn ka asɛm na yɛntie deɛ wɔka no a yɛbɛtumi asɔ Onyankopɔn ani. Ɛnyɛ possible. Nti yani ɛhɛ no nso pa yɛ paa. Na ɛhu sɛ Awurade ɛde city ɛho nsɛm bebree no a na ama yɛn. Na sɛ yɛn nyinaa koraa bɛkaakae ho koraa no a yɛbɛhu sɛ yɛmu bi yɛfɛ no genuine obedience. City yɛ kan ɛna invisible obedience. City a ɛda adi ma nipa hunu. Ɛna yɛwɔ visible obedience. Ɛne yɛ city a obiara hunu no. Na invisible obedience nso yɛ city a ɛna adie ɛma nipa hunu. Nyankopɔn nko ara na ɛhunu. Ɛna yɛwɔ unquestioning obedience. City bi a yɛmusa ho asɛm. Sɛde asɛm bɛteɛ no ano ano sɛ yɛyɛ. Ɛna afei nso yɛwɔ temporal obedience. Animanim yɛ ɔhyɛ asɛm na ɛwɔ hɔ no. Mpremprea na Nyankopɔn bɛsɛ yɛdi soɔ. Ɛno no ɛna yɛfɛ temporal obedience. Bretie obi mu city. Ɛna yɛwɔ permanent obedience. Afebɔɔ city a yɛn afebɔɔ. Ɛna one time obedience. City baako pɛ bi. City prɛko pɛ bi a yɛyɛ. Ɛna afei nso yɛwɔ repeated obedience. City a yɛyɛ a yɛnyɛ bie wuo. Na afei ne nyinaa mu yɛsa continuous obedience. City a yɛyɛ saa na yɛnya yɛ. Na de twa to koraa nso yɛ city nso a yɛyɛ akɔsie. That is total obedience. Ɛni saa city wem nyinaa na yadeɛ bi ɛho hia paa yie. Sɛ Nyankopɔn no a yɛsom no de n'asɛm ɛna ɛdi yɛ soɔ. Na Onyankopɔn asɛm no nso no ɛnkyɛmu wom. Sɛ yɛba Nyankopɔn asɛm mu a ɛwɔ divisions Onyankopɔn asɛm mu. Anaasɛ sections anaasɛ departments Onyankopɔn asɛm mu. Department biara na Nyankopɔn section biara Nyankopɔn nsɛm mu biara no ɛne regulations a ɛyɛ di soɔ. Na ɛka nkyɛmu bi a Onyankopɔn asɛm mu Nyankopɔn asɛm no divisions ɛwɔ mu no ebiara ho hia. Ebiara nso ɛnhyɛ da ho. Sɛ yɛfa asubɔ nko ɛne ɛho asɛm. Yɛ baptism ana baptismal department ya. Na sɛ section a yɛfa asubɔ ne fa a ebehu no sɛ ɛno nso asubɔ no ho asɛm ne ɛho hyehyɛ ɛnko. Communion ho asɛm nko. Ɛna asudie nko. Communion ɛho asɛm ɛne asudie nko. Giving ɔma ɛho asɛm nko. Awaresɛm ɛho asɛm nko. Evangelism ɛho asɛm nko. Fasting ɛho asɛm nko. Wobɛware a ɛho asɛm nko. Kyerɛ sɛ sections ne dɔɔso baa yie paa. Ɛnti sɛ yɛfa asubɔ na deɛ yɛfa asubɔ ho biara no saa section no a yɛ asubɔ nko ara ho no sɛ yɛfa na ho asɛm biara no yɛdi so pɛpɛɛpɛ a na gyɛ sɛ yɛahyɛ Nyankopɔn asɛm no ma yɛayɛ city a afei deɛ akɔsi aseɛ section biara yɛ mu a na mmom Nyankopɔn asɛm ka ne nyinaa bɔ mu yɛ baako nanso kɔ mu a divisions wom. Ɛni sɛ deɛ yɛfa asubɔ ho no sɛ wobɛgye Yesu di na asubɔ ɛsɛ yɛbɔ wɔ asuo ɛwɔ Awurade din mu. Nti hwan na ɛbɔ wɔ asuo Nyankopɔn nipa bi na ɛbɔ wɔ asuo anaa sɛ tebea bɛn na wɔ mu ɛbɔ wɔ asuo edin bɛn na ɛbɔ wɔ asuo na ɛfan na ɛbɔ wɔ asuo Bible no ma yɛ wɔm nyinaa ho mmuaeɛ. Ɛni saa nneɛma wɔ nyinaa wonya ho mmuaeɛ na wodi so deɛ a yɛ sɛ wɔyɛ full anaasɛ wɔyɛ complete obedience. Na mmom sɛ asubɔ yɛde bɔ wɔ no ɛnyɛ deɛ a wommɔ asu koraa. Fake baptism is not baptism. Fake or false baptism is not baptism at all. Ɛni sɛ obi Nyankopɔn di ne bia na ɛsom bi mu na mewɔ na ɔmo asubɔ nya a Nyankopɔn ani no wommɔ asu koraa. Nti asubɔ ho nsɛm nyinaa no yɛdi so pɛpɛɛpɛ a ɛyɛ total obedience. Saa pɛpɛɛpɛ na deɛ ɛfa waresɛm no Nyankopɔn asɛm ɛfa ho nyinaa yɛbɛba so. Nti yɛ na ehia bebree sɛ yɛbɛhwɛ Nyankopɔn ne nsɛm mu na Nyankopɔn department biara
nyankopɔn nsɛm nhyɛmu bi a mu biara no yɛbɛdi ne nyinaa so pɛpɛɛpɛ na ɛtumi aboa ɛmu bi hɔ a ɛbɛtumi ayɛ total disobedience nso ɛwɔ ho nti ɛbɛdi biara so sector by sector ɛfiri wei so a ne yɛkɔ wei so ɛfiri wei so a ne yɛkɔ wei so nti ɛtumi di nyinaa so kɔsi di a ne yɛ sɛ onyankopɔn asɛm mu a ne nyinaa no yɛawie so di baada sector biara nso woto a ɛbɛtumi de wakɔ hɛn ɛbɛtumi ayɛ sector bi total disobedience wɔ sector bi nyankopɔn asɛm ne kyɛmu bi a ne fa bi no obɛtumi adi ne nyinaa ho fɔ nti nyame yesu yɛ akɔ no nso ɛbɛboa yɛn ɔmo sɛ nyankopɔn ne abraham nanteɛ no ɔka kyerɛ abraham sɛ firi w'asase so na kɔ asase a mɛkyerɛ wɔ no so abraham yɛ sitie ɔkɔɛ ɛno nkɔ saa sitie no ɔyɛ ma awurade saa seta no nkɔ ɛduru baabi nyankopɔn sɛ fa wo ba ase kɔbɔ afɔdeɛ ma me abraham de ne ba no ɛkɔɛ sɛ ɔde kɔbɔ afɔdeɛ ma no ɛsono sɛ ɔfiri fie aba no ne yɛkyɛ no baabi a ɔnkɔ no wei nso yɛ fuu wa no yɛ fuu disobedience ɔbɛyɛ ma awurade ɛkɔsiiɛ saa na ne ba no nso deɛ nso ɛka ho biom ɛduru baabi nyankopɔn sɛ abraham twa dua ɛno nso sector no nkɔ saa ɛfanse bi a anyikyɛmu no a onyankopɔn asɛm no ne fa bi a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ abraham twa adua no ɔyɛ total obedience ma awurade na yɛbɛka mu asɛm bi ne da doto yɛ abrabɔ nso yɛtumi aboa yɛ woka abayɛ bɔ no a tetuatwa hɔ yi ma memfa nkra bi ntuam yɛnsua biribi mfiri mu na ɛmmoa yɛ ne mfa mmra fam paa circumcision ɛduatwa ɛka nyankopɔn asɛm hɔ onyankopɔn ne abraham nanteɛ no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔne n'asefoɔ nyinaa ne ɔno ara mu ɔmo nyinaa obiara ntwa dua ɛna ɔde rules ɛne regulations nyinaa maa no sɛdeɛ wɔn si ntwa dua no ɛne ɛberɛ a wɔmfa ntwa no ɛne adeade ɛne deɛ ɛka onyankopɔn anim nyinaa no ɔde ne nyinaa ma abraham but yɛbɛhwɛ ho asɛm sɛ abraham onyaa theory no doctrines ne ba abraham nkyɛn no bɛyɛ biribi a ne ɛda n'ano nko anaasɛ ɔpractice yɛ otu ho anammɔn anaa nyankopɔn asɛm ba yɛ nkyɛn a ɛyɛ sɛ yɛn nso yɛtu ho anammɔn menim sɛ abraham tu ho anammɔn no onyankopɔn nsɛm nhyira bebree nti nyankopɔn ma ne hunu sɛ ɛyɛ daa pam bi a ɔne ne pam na ɛni sɛ abraham abu soɔ asɛm no a wɔka kyerɛ no ɔhwɛ yie paa na asɛm no wɔamu so ɔnni so sɛ yɛwo bɛrima biara bɛwi ase a ne na a wɔtwe no yɛntwa ne dua sɛ wowo ne kwasiada a kwasiada sɛ ne pɛpɛɛpɛ ne wɔtwa ne dua nti sɛ from the first day to sixth day bia wotwa a ɛyɛ mmaratoɔ yɛntwa koraa dua saa de temmire mu nyankopɔn asɛm no wowɔ ba kwasiada na aduada wo sɛ metwa ne dua a no wati ɛyɛ mmaratoɔ paa yie onyankopɔn anim ɛsɛ ne na a wɔtweɛ nti wowo ɛbenada a ne na a wɔtwe benada na wobɛtwa ne dua nti da wɔtwe no nso a ɛpa ho pɛ 8th day no ɛpa ho pɛ nso a na wafiri ase ɛtɔ mmara na wafiri ase nso ɛyɛtɔ mmara wontwa akora ne dua nso a na wafiri ɛbɛnsɛ bi a continuous disobedience ase titi a onyankopɔn yɛbɛhwɛ ho asɛm kakraa bi ɛnkenka Bible no ɛwɔ Genesis chapter 17 19 to 14 yɛhwɛ tieli na ɛba Abraham nkyɛn no onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ wo deɛ di mapam so wo ne wasefoɔ bɛdi w'akyire nyinaa woankɔ ntoatoasoɔ mu yɛyi ne me ne wo ntam wasefoɔ a bɛdi w'akyire no ntam apam a mu ne soɔ ɔnwitwa mu barima nyinaa twetia na monwitwa mo ho twetia na ayɛ me ne mo ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ na ɔbarima biara wadi na awɔtwe ɛno montwa ne twetia ma wɔwɔ ntoatoasoɔ mu deɛ ɔwɔ fie o deɛ ɔde sika tɔɔ no o 13 twa deɛ wawo no wɔ fie ɛne deɛ wode sika tɔ nyinaa twetia na mapam atena mo honam mu daa sɛ daa pam na ɔbarima mmoronto no biara a wɔntwa ne twetia no saa onipa no ɔbɛtwa no afiri ne maa mu ebi sɛ wato mapam asɛm bɔ nyankopɔn ne Abraham kasaeɛ nyankopɔn frɛ Abraham ba wɔfrɛ no ne Abraham no ɔntwa adua yɛbɛba so yɛhwɛ saa Abraham te asɛm yi no ɔdi so anaa afei tama nyankopɔn yi ho ni kyerɛ Abraham wankasa ɔntwa adua sɛbe na Abraham no ɔyɛ bɔtɔ ba ne ɔtene nyankopɔn anim ba de afei durumɛ bi yɛ nyankopɔn sɛ bɔtɔ menye ntomu bio deɛ wɔwɔ ho no mempɛ bio ɛtena ho deɛ a mɛsɛe o woma me nkyɛe ɔma biara no nananom nyinaa twɛ ɔmo nyinaa adua na ɔmo ho atumi ate sɛ menye bɔtɔ sɛm ntom bio na yɛhwɛ saa Abraham ɔte saa asɛm no ɔdi so anaa sɛ wɔani so ɔkɔhye nyankopɔn anaa ɔyɛ unquestioning obedience anaa na sɛ na teɛ ne nso atumi asua biribi afiri mu woka Bible no wɔ Genesis chapter 17 22 to 27 so a na ɔno ne wie kasa no onyankopɔn firi Abraham nkyɛn kɔɔ soro na Abraham faa ne ba Ismael ɛne wɔn a wawo wɔn wɔ ne fie ɛne wɔn a wɔde sika tɔn wɔn nyinaa na Abraham fiefoɔ mu mmarima nyinaa ɔtwitwa wɔn nyinaa twitwa ɛda no a sɛde nyankopɔn ɛkaeɛ no ɛna Abraham adi mfirinhyia 29 na ɔtwa ne twetia na ne ba Ismael adi mfie 13 na ɔtwa ne twetia ɛda no a na ɔtwa Abraham ne ne fie Abraham ne ne ba Ismael twetia na
ne fie mmarima nyinaa wɔn a wɔwɔ wɔn ne fie ne wɔn a wɔde ne sika tɔɔ wɔn ɔwɔ wɔn nkyɛn no wɔtwa wɔn nyinaa twetua kan ne ho sɛ yɛkenka yɛhunu sɛ Abraham Nyankopɔn asɛm baa ne nkyɛn no wanyɛ antoɔ ɛda no a ɔdii so sɛ Onyankopɔn asɛm baa yɛn nkyɛn a yɛnyɛ ntoɔ koraa Nyankopɔn asɛm sɛ ɛbɛ nipa nkyɛn a ɛbaeɛ no a no ne yɛdi so. Praise the Lord. Asɛ yɛhwɛ Abraham yɛ total obedience ma Awurade. Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham tam ana wɔyɛ panin paa wɔnya mfie 99 wɔnyini ma ne yɛntwa ne dua. Nyankopɔn sɛ afei de twa dua wɔne wɔ ɔma ofiefoɔ nyinaa obiara dɔnko bi a ɔto fie a ɔno koraa wawɔ de wɔde sika to nya twitwa ɔmo nyinaa dua na obiara ho nte. Abraham no wɔka aban bɔ no a ɔkɔ fie no a na ɔno a mu twa ɔno a ne ho dua ɔtwa ne ba Ismael dua ne fiefoɔ nyinaa ɔtwa obiara dua mɛma bia obi a wɔdi na wɔtwe kɔ biara ne deɛ isɛ obi yɛwɔ no ɔbɛyɛ nansa ni no wɔntwa ne dua ɔdi Nyankopɔn asɛm so pɛpɛpɛpɛpɛ ɔyɛ total obedience ɔne fɛn total obedience asɛm ne baa ne nkyɛn no ɔdi so pɛpɛpɛpɛpɛ Nyankopɔn asɛm baa yɛn nkyɛn a ɛwɔ sɛ yɛdi so pɛpɛpɛ. Abraham wanyɛ antoɔ ɛda no a na ɔma yɛtwa ne dua onim deɛ ɛbɛbɛ wɔ kyena sɛ Nyankopɔn sɛ mentwa dua a mebɔ to ayɛ dɛ ɛmɔ ntoɔ nyɛ ɛbɛtumi aku no nti ɛda no a na ɔtwa dua ɔtwa ne fiefoɔ nyinaa dua ɔno Nyankopɔn asɛm ɛba yɛn nkyɛn yɛmmɔ ntoɔ because enim deɛ ɛbɛbɛ wɔ kyena ɛnɛ ni wɔ yɛn ne de wɔ kyena hoɔhoa yɛ ho. Nyankopɔn ne Abraham akasa wie ɔgyina Nyankopɔn nim de ɔsuro Nyankopɔn paa Onyankopɔn kɔɔ soro pɛpɛ no a na ɔpɛ ne baabi atena ɔkɔɔyɛ no a no ɔdi biribiara so pɛpɛɛpɛ nti asɛ section asɛ no deɛ atwam no Abraham ɔyɛ total obedience ɛma Awurade nti yɛn hɛ no nso yɛn nso yɛbɛbɛyɛ total obedience ama Awurade nti Abraham n'ani bɛgye sɛ wɔdi Nyankopɔn asɛm so wɔn sɛ ɛnyɛ yize deɛ wɔanya adwene sɛ ɔno amu deɛ wɔntwa na obɛtwa ne ma ne obɛtwa ne ma dua na ahɔ no ɔtwe wɔn nyinaa dua na ɔno deɛ wɔn de wɔfa ne ho adim ne ho ntew Nyankopɔn anim ɛnyɛ very careful nti asɛ no tuatwa na Nyankopɔn de ho asɛm ma Abraham na yɛbɛsua biribi afiri mu no na ɛyɛ Nyankopɔn de to wɔ sɛ Abraham n'asefoɔ nyinaa ni so afebɔɔ bare sɛ ɛba ankorankora fam deɛ a na ɛnyɛ permanent command but na abɛyɛ ɛvan sɛ bi a temporary command wonya wo ba biara bɛ wi ase a odi 1 week a sɛ 1 week no twa ne dua na ɛyɛ temporary but ɛba Israelfoɔ nyinaa fam deɛ a na ɛyɛ permanent ɔmo nyinaa bɛdi so afebɔɔ nti Abraham no tamo a ofiri Nyankopɔn nim kɔɔyɛ no deɛ Abraham edua na otwaeɛ no afei na abɛyɛ invisible obedience invisible because ɔno nko an nim Nyankopɔn ne kasa na Sara ni hɔ na obiara ni hɔ nti Abraham ba no wɔntwa obiara dua na wɔntwa ɔno ane ho dua obiara nhunu obiara bɛbu ne sɛ Abraham da so yɛ odiifoɔ ne ho tew Nyankopɔn anim ba Nyankopɔn anim no na wawu na wɔyɛ pɔtɔɔ invisible obedience Nyankopɔn asɛm mu a ɛbɛba yɛ nkyɛn de yɛdi so wɔ akoma mu a obiara nhunu no sɛ yɛni so na yɛni so a Onyankopɔn anim no ne yɛni nkwa ba nipa bɛhu sɛ yɛwɔ nkwa Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ wo nyinaa mu ntwatwa dua ɔka no obiara ante bi wamfa da wura amɔ mu abɔnten amegyina hɔ sɛ mesi sɛ na Abraham ɔnyɛ ɔno nko ara n'asɛm wɔ ne nkyɛn ɛni sɛ ɔba no ɔdi so a Sara wɔnhunu na ɔyi n'ayɛ na ɔnhunu ɛna ɔfa nsɛ bi wakɔndam no sɛ mi wura ada Nyankopɔn asɛm woni soɔ ɛwɔ no nko ara n'asɛm a ba de ɔdi so na akyire no afei Nyankopɔn de to hɔ yɛ ahyɛdeɛ ma na wɔn totoa so nyinaa first time bɛba Abraham nkyɛn deɛ ɛkɔyɛ mfa bi a invisible balafo ka Bible no a ɔwɔ ne ba Isaac no saa mɛ ne yanwo Isaac ɔdi bɛ 100 years no ɛna ɔwɔ Isaac 1 week pɛpɛɛpɛ na ɔtwa Isaac dua afei deɛ ha sɛ deɛ abɛ visible obedience na Nyankopɔn de ato hɔ ama obiara wɔ manum afei Sara nom nyinaa na ahohoro hɔ nyinaa hunu sɛ bɛma bi ɛbɛwo no biara na ne 1 week ne yɛntwa ne dua ɛde ne wa ne so a obiara bɛhu sɛ wa ne so afei deɛ abɛyɛ visible a ɛsɛ sɛ wudi so a yɛbɛhunu wa ne so nso a yɛbɛhunu ɛntama Abraham wɔ Isaac no sɛ Abraham ne nansa na Abraham sɛ obɛtwa Isaac dua a no sɛ Sara so Nyankopɔn obɛhwɛ gyina tia so no ɛyɛ mmaratoɔ sɛ yɛwɔ Isaac kwasiada na afei na ɔtwe kwasiada no Sara Abraham nya ntwa no na ɔfa ɔsena ase a Sara wɔhu sɛ no yɛ to mmara because na ɔtwe Nyankopɔn sɛ ntwa dua Awurade asɛm no wɔ ne nkyɛn ɛnti sitie bia no a woyɛ Kristoni ɛsɛ yɛyɛ ma nipa hunu ɛsɛ yɛyɛ ma nipa hunu yɛyɛ ma nipa hunu ɛyɛ mfɔm so tia ne ɛyɛ very careful pɛ yie paa afei nso Abraham nso no ɛyɛ unquestioning obedience ɛyɛ sitie bia wɔn mu sɛ Nyankopɔn sɛ adentina mentwa dua
me no nante nyina no time me ntwa adua nyina na me ye boto no me ye boto sisi me ye boto ntimi me nipa bɔne fo wɔ anim ana Nyankopɔn ka se da bi ane ntina afa na de me ntwa dua me na wo bu me sa me yɛte ne ni me na me ye boto kra me yɛte ne ni wɔ anim na afa de me ntwa dua na me ntwa dua ntina me nyɛ ɔte ne ni wɔ anim ana na ade ntina me no nante nyina ahyase no wan kan kyerɛ me no Abraham wɔnyi ya no Abraham Nyankopɔn nim sɛ Abraham 99 years wɔyɛ panin pa nanso ɛda no ɔman no kɔ ama yɛtwa ɔno ne dua wɔanwene sɛ bi a nipa behu me ho panin pa de sɛ nipa me bɛwurɔ me ho ama nipa bi abehu me ho ana afei me ne nkwadaa ne me nko nyina ebedi asɛm nso pɛ no wɔanwene saa because onim sɛ enyame asɛm a ɛne so ɔne ne nko ne nyina di asɛm nso pa ɔde obuo ama Awurade asɛm no ba ne nkyɛn Abraham no ɔyɛ unquestioning obedience wanya no sɛdeɛ Abraham ne nkoa no nɔnkɔfoɔ no a Abraham atɔ wɔn nyinaa wɔ ne fie nipa bebree mɛmma bebree ne nkwadaa nyinaa wɔtwa wɔn yia no ɔkɔɔɛ no ne wɔn sɛ mmetwa obi adua no obi ani hɔ bɛka biribi akyerɛ Abraham so obi bɛyia no sɛ na master ne wɛ de yɛtwa yɛ deɛ bɛyɛ no wɔn ni saa akwa no Abraham nim wɔn ni saa tumi no sɛ Abraham bɛka sɛm na wɔn bɛyia no Abraham asɛm bi ayɛ yoo Abraham asɛm bi ayɛ yoo yɛsa na asɛm bi ayɛ yoo wɔn anim to obi ani hɔ bɛtuma bi na naka sɛ Abraham sɛ ade na obɛtwa nnua the whole day nyinaa obi kura meka sɛ bi kura no a wahyɛ ne yere bɔ bi sɛ ɛnɛ sɛ de ne ɔmbɛsi ɔmbɛgye ɔma ne kura no yɛbɛtwa ne dua ama saa anigyeɛ na ɛwɔ n'anim nyinaa na bɛyɛ kwa na ade na wɔmfa nse yɛ aseɛ wɔn ni saa kwan no wɔn ni saa tumi no na sɛdeɛ wɔn ni saa tumi no na wɔn Abraham ka asɛm a wɔn ntumi nyinya no wɔ n'anim no saa na Abraham nso te Nyankopɔn anim Nyankopɔn sɛ ka asɛm Abraham nso oni saa tumi no sɛ Abraham bɛyi ano sɛ na ade ntina na afei na mitwa ade ntina me no nante yɛ no oni saa kwan no Nyankopɔn anim de Nyankopɔn mɛka kyerɛ Abraham bia ɛyɛ yoo what ade how and why ɛma ade ntira yɛnyɛ very careful nti ni Nyankopɔn ɛbɛnante a siti a ɔda bi ɛbɛba yɛn nkyɛn biara no sɛ mpo ehunu sɛ ɛde bɔne koraa bɛbrɛ yɛn a yɛhunu sɛ siti no koraa yɛyɛ wɔ asɛm no ho a sɛ ne bɛfiri mu aba but yɛnhwɛ ne bɛfiri mu aba no na mmom sɛ yɛbɛyɛ siti no ɛne ade yɛ hia saa na Abraham net ɔteɛ nti ɔsɛ Abraham ɔyɛ unquestioning obedience wanhwɛ sɛ bi a wanyini ɛnom ne ade nyinaa ɔdi Onyankopɔn asɛm a ɛwɔ ne nkyɛn no so na afei nso no ade baako a yɛhunu ne sɛ ɛyɛ invisible obedience ɛna afei nso sɛ mo nyinaa mo sɛ invisible obedience anaa ɛyɛ siti a wɔn ani so a obi nhunu wodi so Nyankopɔn nko na ebehunu but ɛyɛ sɛ wodi so ma Nyankopɔn nhunu nanso yɛsi akyiri ɛba bɛyɛ visible command afei bɛyɛ permanent order bi ɛda hɔ ɛma nka ho akwadaa nka ho nkwadaa nto ho mmara awofoɔ na to mmara ɛwɔ ho ɛne sɛ wo ba na wantwa ne dua a wo na wato mmara ne hɛ no nso afei nso woka Bible no a Isaac tam yɛwo no woka Genesis chapter 21 verse 4 na Abraham ba Isaac di mfirinhyia nwɔtwe no otwa ne twetwe asɛde Onyankopɔn hyɛ no afei deɛ ɔnsa afei deɛ nti maka sa afei deɛ ɛyɛ visible abɛda hɔ Nyankopɔn so ɔmfa ntoɔ ma na wo ntoatoɔ so na wo ntoatoɔ so nyinaa nti obi to a obehunu Onyankopɔn asɛm wa wodi so obehunu woto ho mmara obiara behunu Nyankopɔn ba sɛ yɛdi so ma obiara hunu ɛno ntina wɔyɛ ne visible ma ayɛ no yɛnyɛ very careful afei nso na ɛyɛ one time obedience ɛyɛ one time dua na Abraham twaeɛ no na ɛyɛ one time obedience wotwa dua na wo nsa ntwa bi wodi so baako pɛ to ɔno amu no twa baako pɛ na wotwa a ɛbɛyɛ tene ma wafe bɔ effect no ɛyɛ tene afe bɔ unya twa ɛbrɛ bi mu na wadi asɛm no so ɛna wodi so baako pɛ a ɛba bɛyɛ afe bɔ tene afe bɔ ma wo na wantwa nso a ne nyɛ sɛ disobedience na wɔto aso no mo hɛ no nso nti na ɛyɛ one time obedience otwaeɛ no obɛsɛ twa bi ewa na nti asɛm mu hɔ deɛ a yɛdi so baako pɛ ɛni so bio ebɛkɔ Nyankopɔn asɛm ebɛhu ne sɛ Nyankopɔn bɛkɔ so akyerɛkyerɛ ma bebree nti odi so baako pɛ wɔani so bio na yɛsɛ wonya twa nso a Nyankopɔn anim no ho te afebɔɔ yɛne ahɛ no nso ne yɛnhwɛ yɛ sɛ ne wɔyɛ ka ho saa ne yɛwɔ bi wɔ bi yɛ fɛ ne sɛ atonement day empatada Onyankopɔn mmerɛ mu no mmerɛ Nyankopɔn ne Israelfoɔ nanteɛ no ɔka Leviticus 16:29-34 nso a ɔka ho asɛm yɛwɔ bi yɛ fɛ no atonement day
saa atomi de no mpata da no eduru hɔ a Israel fo obia ya kom nkyene omo da baako a emese omo abosome no baako eduru hɔ a emu da baako no afi bia no omo ye national fasting omamu ni nyina obia ya bi wo a wanya bibia na ebekun na ye de patama obia na eno nso ɛho mmra ɛne ho hyehyɛ ɛda hɔ pɛpɛɛpɛ na eduru hɔ na sɛ wanya a wayɛ visible obedience because obia behunu wenya kɔnkyena meme yɛ de asie Nyankopɔn na sɛ afi bia yɛ nyinaa yɛnyɛ na eduru hɔ afi bia obia de yɛ de srɛ ma obia de patama obia ɛde sɛ eduru hɔ na sɛ wudi so a ɛho hyehyɛ nyinaa wene pɛpɛɛpɛ sɛ de Nyankopɔn ɛda no ɛrekɔ de ɛda no ɛkyerɛ sɛ yɛ nyinaa kɔnkyena no sɛ de ɛho hyehyɛ nyinaa na ɛkyerɛ yɛ no yɛdi ɛho hyehyɛ nyinaa so ebi nyinaa so a yɛ total obedience a mawurade ɛda no efisɛ sɛ deɛ fa ho bia ɛda no ntwam no na awurade asɛm no wo hyɛ ne ma ɛni sɛ eduru hɔ na sɛ obi kodidi obi wɔ de eduru hɔ no na ɔkɔpɛ baabi no wɔdidi obi anhunu a wɔyɛ fɛnse bia invisible disobedience because Nyankopɔn sɛ eduru hɔ a mo obi ani di on dia asemesi di ono fi say bra fasting eduru hɔ ntimi na ɔkɔpɛ baabi no wɔdidi na nafuru ayɛ ma wɔyɛ sɛ nipa no yɛbɛtwɛ na fini mamu atwene wato mmara efisɛ ɛka nyame asɛm ho na mmom sɛ eduru hɔ na nwummere 6 pm ekosi adeɛ bɛkye 6 pm te Israel ni biaa bi na ɛho mmara ne ho yɛ biaa no wodi so a wɔdi Nyankopɔn asɛm so ɛne dodo no a afi biaa no sɛ ɛnɛ afi wei eduru hɔ na woyɛ bi a na si anansa ya na ayɛ repeated obedience no because afi deɛ wɔtoa so na afi dodo no a wɔtoa so kɔ no a na wɔyɛ continuous afi biaa wodi bi afi biaa eduru hɔ wo ho hyɛm na afi deɛ abɛyɛ continuous na sɛ wodi itoa saa kɔsi sɛ wobɛwudi a na sɛ wodi asɛm nso afi bɔɔ ebisa asɛm no yɛ ɔmo nni so ebire bi enyae ɛho hyehyɛ no ɛda hɔ ɛnti obi hɔ na sɛ eduru hɔ na obi yɛ ni bia wayɛ invisible disobedience invisible na ɔyɛ toa so a na afi last year wani eduru wanya komchini bi wɔn ofi sɛ wɔn akɔdidi no wayɛ na si a wɔsɛ didi a wayɛ repeated disobedience no na afi wɔtoa so no afi wɔ da bi eduru wɔmfa ne ho nhyɛm a na wɔyɛ continuous disobedience no na afi ebeduru mmerɛ no sɛ wɔyɛ saa de kɔ wuo mu de a na sɛ wɔyɛ permanent and as a total disobedience ehu paa o good yɛ de radiase we di so obiara behunu ɛyɛ visible Nyankopɔn bɛ sɛ obiara di so na yɛ de patama wɔ mo enti saa na yɛn hwɛ saa da koro no a nso ne yɛ wɔ high priest nso ɔsɔfo panin no a Nyankopɔn ayi na si wɔ ɔman no nyinaa mu no saa da na yɛyɛ fasting no national fasting day no ɛyɛ atonement day no ɔsɔfo panin nso ɔbɛkɔ kronkron bia once a year afi no saa da na obiara yɛ kɔmkyene saa da na yɛde patam wɔ ɔman no te sɛ obiara yɛ bie te obiara de ne yɛfunu to wɔ akɔmkyene ka Nyankopɔn asɛm ho o de bebree no afi sɛ akɔmkyene ka Nyankopɔn asɛm ho wa ne adu akɔmkyene a ne ɔpɛtokoro bia awuram sɛ obi yare na sɛ wɔntumi nya akɔmkyene na wanyɛ double prayer a ɔbɛhwe ase sɛ ne mpaebɔ no wanyɛ double prayer ne mpaebɔ no ɛnyɛ double a na sɛ edu hɔ no ɔno wɔdidi a ɔbɛhwe ase Nyankopɔn anim because akɔmkyene ɛka biribi Onyankopɔn anim ɛna wode yadeɛ bi ɛna ɛda wo soɔ nti wontumi nya kɔmkyene bia edu hɔ wontumi nya bidi a sɛ wo mpaabɔ yɛ kɛseɛ wo ma mpaabɔ ɛyɛ bebree anya saa deɛ a wobɛhwe ase Onyankopɔn anim wobɛhwe ase Nyankopɔn nkasa me deɛ meyare woyare a ɔmu sɛ wontumi ebia ne yadeɛ bi hɔ a na condition no ɛma ɔkɔ ama wontumi nyɛ ɛmfa wo ntoto saa wode du hɔ na mpa ɛkora ɔmmɔ na daadaa mpaabɔ no ɔbɔ no bi na ɔde bɔ wɔn ka saa kyerɛ wo very dangerous paa yie paa nti yɛn hwɛ afei ehun sɛ sɔfomani no ɔbɛkɔ afe bi ɔbɛkɔ baako pɛ na ɔno kɔ ɔkɔbɔ afɔdeɛ na ɔpatama ɔno ara ne ho ɔno ara afe nyinaa wɔyɛ bɔne sɛ nyame de ne bɔne bɛkyɛ no ɔmamu no nyinaa bɔne nso ɔde kɔ Nyankopɔn anim sɛ Nyankopɔn de ɔmaa no obiara bɔne bɛkyɛ no na afei kronkron bi wɔn so bi a ne ma efi bi bɛɛ baa hɔ wasra ma kronkron bi hɔ ɛno ɛho mmara ne ho yɛ sɛ nyinaa ɔsɔfopani no odi so pɛpɛɛpɛ a wayɛ total obedience wayɛ totally obedient ama Nyankopɔn wasra ma ne ho Nyankopɔn sra ma ho wasra ma ne ho sra ma wɔ ma no wasra ma wɔ ma no sra ma kronkron bi nso wasra ma ne ho ɛnyɛ sɛ bi ɛhɔ bi a wɔde so pɛpɛɛpɛ nti afi biara no ɔyɛ total obedience
Any sense of penny of Afibia last year, and Obetina Cunano, so best of penny, Afinidu or Koha. The second year, why dear bay? Munina, why repeated obedience? Nafi Ecoson, Fibia or call the dear bay. Continuous. But the answer, I have total obedience no you. Afibia no once a week, Cranoa. What you are sending in answer, and the other total obedience, and I call us Tisos of Panino. When a son could see Obewudia, and what the answer, well, this will have a ball. You're very careful, young person. You be this will have a ball. You be this one, and it's a Nesua. You're back from young Ponka seeing him, and Tifan Sabia, young Pon say Yamosu, a super, your monum penam penum no, your boss super cope. Obia would years to your boss, your boss super cope, once they also a bow. And I say a boss now, next week near Sakobo, the following man near Sakobo, next year near Sa, when I can't actually no. This is a be an any panel when I was here, I could be as a power, I could be as a, and then I don't say different. A super so, and a super when you say, be I would do so pepper pansua. Why a total obedience? The obo was so when a mini pan about young pony pan about so, nothing as young pony pan about so. I feel be on some, someone so or bra, I was a woman and sunny about so, qualified. I say, in so many say a boss, and so many about so. Everybody else with him, I say a boss, everybody else know your boss, so they are. Baptism section, what qualified? Why total obedience? I'm ready. Sounds enough of a course on communion, the same thing, evangelism, everything be a set up and set a piano. And it's set up why I am very careful. Not area be what they are. Nothing, only the intimate total obedience. Hallelujah. The fake baptism, very good. And your baptism, good. Good. And the young said, yes, it's an idea here, visible obedience, no, and here. Okay, Vance and young pan seminua. So, Obi or bar, na or bar Brennan Wase, and Manukuna. So, the young pan some you will board each Lenukuna. A visible obedience, no in a dear. And so, of course, why is have visible obedience? City, I who need a beard, or when you couldn't tell, not assembly anywhere. To us, air continuous, and the air cost one of a yes, I am no, why yet sit here after bomb, am I ready? Section, obey them. Ube warrior, yet no say, and no ban sex after marriage, not sex before marriage. The Ube warriors should the home, Marana Honja say, we are Sudan so one Maraho, what section, would this of French, son, our car by a bonoa. Ephesians chapter 5:22 and was a moment once mamukunum. And so Oba Brennan once manukuna. Why sit here? Visible idea who will be a come for us obey was slow at it. Sounding young pompous, what of what dear a year. Okay, by a bon swamp. Ephesians chapter 5:24 and so up. Beman so we were bloody channel yet. Ma or yet to meet no who done a dead ma. And the papi actually who I see and I said, I want to fool woman dormo. Beman don't a pa. Sir Bema, yes, why have visible obedience? I'm a seminal. Now, sir, of course, why yes, I dear. Now, why continuous. Yes, I could put myself. Obey with the and one. Now, so, no boo or buy new or body. And you have Brasil when you couldn't be a sinkunya. No, Obana, na brabo casawum. Obian can once and pa. Our real test and Obian can once and pa. Obano or there's Bamboni a visible disobedience and a winner dear. Sanity and this answer now. Bible can children obey your parents. Ephesians chapter 6 verse 1. And the man so some years city ma or more for obi your pa. Na obuo ma me a why sit obuo ma me no pa oni no wase o no. What do obuo ma sa na wo fo no a obedience and mewurade no. Visible obedience. Na sakoda omu pa omu wose omu oni na twifo oni ni wose asem so on fo mo nya hwe ya. Okwa so no kwa. Or yet visible disobedience. It's here with young person. Now, so, of course, why, yes, there be no, of course, why, yes, no, umua pa, no, the course, I continuous on warrior. I fear a crown, a bit of no, nothing was saying. No, obey, Sakodan, obey, young point, obey, and the same perceive with ya, in your city, Merade. And the city, and once I'm not the idea of Grokra, but being a dead many Pahuya said. Yes, we are going to be piano. Yaman na Abraham, sector by sector piano, or the young person so. Tianso, sector by sector,
every sector biara evangelism a mpaabo a akomchena we baptism a asem bia fa ho biara nhye bia fa ho biara no ye de ni nyina sector biara ya dwuma pepepe a sector no why totally obedience na one fa sector no emu asem no anya dwuma pepepe de honko an obetima totally obedience bebre nu Onyankopɔn asem bebre ho a ebi ye totally obedient to Onyankopɔn ni nsem bi ho Awurade hu ye mmɔbɔ amen. Yes, sorry, mommy, sorry. The can say, as I said, yes, it's a merade. Total obedience. No, say, merade. Continuous obedience. One time obedience. Abraham, 1 year and 2. I rather send by 1 year and 2. Only the watch never back to what you be at to her. You're very careful. You're used to it. That can say, my name, on church, power, dear money. My saving was 1 year crying about. I will use to Amen.